Hallelujah. Erade pa yeda wase bebre wo ye nokwafo. Erade ne wo kan na wo ye o. Eno nti na wo ma ene ye nso yetimi de ye ho nyina ato so. Wo ye nyame a wo ti ase ayeyie ene nkamfo ne ntonto ne yede ma wo. Ene nso de ache ye wo de ye nkwa ache ye wo nyane ye fi ye ndemo a. Erade ye ntimi fa wase de ne de biara da. Ye kase yeda wase. Ne yese nyame nkronkron se be fa wakwan. Erade na church yin. O Yesu Kristo dimu ni yampaye. Amen. Ndafo mesamba wakwa abade bauti ya siye dwumadi so. Na yafi akenkan sa mefi anyom eduasa baako tiche mudu nkronkosi eduonu nan. Adofo me nti Awurade asem. Osi Onyankopɔn kase ye eso. Efise omo modoro no, omo musuro no Awurade no. Sankrofo no na ode wama ne papa ye anana yem yie adoso ama omo. Ose omo a amudono no ohwie ne bambo edigu ye so. Afei ohyira ye mawiase nyina hu se ye nhyira. Adofo no ye papa ne kita wiase nyina wɔ ne nsɛm. Enu nti moma yemfa ye ho nto ne so yie. Ye papa ede ye besie na taban kese no ase. Ebredodo ye ba n'anim no onya ma osefo ne mfa ye nya hanam ema ne sinde biara da. Ose omo boye ho epobo ne bia no obegye efi omo nsem. Hallelujah. Na afei tekrema ekasetia ye no nso ono nyame obeyi omo efi n'anim. Na afei waboye ho ban. Osi ye Awurade aye. Efise ono na wachira owade na ne do wahyehyɛ ama ne ma no ana ɔdɔ ne ma no etu entwa da. Ono no de yesie wa bra osefo no betu yeso sa no Awurade de yensie. Empo eto de bia ye retimi fi ye ho etimi esu de ahopopo esu na yesu fra no a Awurade ontwa ye ntwene. Na momotie yesu fro tie yesu na odum ye ne humobro. Na otie ye mfra ye de fra no na babeboa yen. Adofo nom ye Nyankopɔn yesum no ye nyame kese. Eno nti Bible koso ka kire yen se yendo Awurade ye Nyankopɔn. Ya yesu Awurade nyina yendo no. Efise Onyankopɔn ebo ne ma ho ban. Obo ne ma ho ban efi osefo gine tu nyina mu. Oso bibia odi no krama ne bia no ogine fi atoye nchem nyina mu. Dafo wo se ye Nyankopɔn oye kese. Neni wo yenso. Onyi yen twetwere. Ye mumu ye bebrebe ne yaso ode bebrebe ne nyina Onyankopɔn ne mobro hu nti ode kyeyen. Nya ne se wakɔ ne nkyɛn se Awurade fa kyɛ me na ma me ahoɔden a metimi de edi so ode bedomo. Ɔse no nti moma mo ho nyɛ den na mo bu nso enye du. Moma mo de mo enida so nyina hye Awurade mo no. Moma mo bu nyɛ du na mo ho enye den. Adofo no esanse ye Nyankopɔn yesum no ɔyɛ nyame wɔ wani nti oye niema kese ede hye no ne din konkro ni onyam. Nti de nansem aka bia no se agidi nko ade a eno na bebe mu ede ama mene wo. Nti na due yi mu ma yemfa ye re nyina hye Awurade mu. Yemfa ye ho ento ne so na ono Awurade na obeye. Fa wa kwan hye Yehowa nsa na fa wo ho to no so na ono na obeye. Odofo Onyankopɔn hyira wo. Ebra wo cha asɛm yi. Monyame enka wakoma na okra bi ono nso hi Awurade. Ono nso so twene bra Kristo nkyɛn. Nipa bebre na ehunu amane wo nyame asɛm ho. Eno nti mene wo ne betimi aye afa sɛ obi nso beti asɛm no. Mepa cho ma yemfa so.
Yɛde yɛpɔ deɛ yɛbɔkɔɔ kwan so. Fa ho gye mu na Onyankopɔn ahemman no ɛntrɛ. When subscribing so na wabɔ mmɔde ayɛ no saa na wabɔ dɔn no so. Na wama yɛ kokromati agyina hɔ sɛ ampa wo ne yɛyɛ adwene sa. Onyame nhyira wo. Wɔ Yesu Kristo din mu. Amen and amen.